Asante Mountain. Arawusema yate brebe ya so ase no. Na wo se yeba. Na ebedi asem na chini yehu se. Asem no kra sen na setie. Na ehwe se asem na wie ye no. Baby asosan e de bode ho e de akobo. Ye nua baby a ye frɛ ne sewa. Ya ebre kakra ni. Yare a ye frɛ no kokram ye to nufu mu. Ye hu se ebi ebo ama no kopie ayaresabia. Ye brebe ya so ase a abusuafo susu se aban yaresafo a omo so gomo hwa baba wa we ama no ho to no no. Efa baabi no wo mama wo munsa asifo. Opani bi a ye frɛ no agya obi. Ye ono ye duefo. Ye ono ewo kasem ye wa Asante Mountain mantwa baabi no. Wono ana baba wa yi eba na so ye bebe na yaresa ento aso a. Topi anto ata. Wo frɛ ne ntomo ewo ne tinti. Enne yaba ye ne nana bo ebidi nkomo. Ni atie nsɛm no mu nkyerɛ mu ni ebu ewi asɛm no kura ɛsete. Nana na makwaba. Ye piafo ni ni. Ewi de ba ho ya. Ye nkomo a ye die sɛ ye bɔ ne tofa. Ye nua ba ye frɛ ne sewa. Woni ni sɛ. Yo. Atiefo ne ahwefo. Ye nua ba ya ye ken. Me nso me wo Asante Mountain mu ha. Ebi egina yi. Fa baabi ye be frɛ no domakwae. Fa baabi ye be frɛ no kasem kuro na tuabo. Na meti ahan. Fiti ye no. Mfi bibiri na miswa. Tipimpeso obedu mu bi aba. Ti na kakaya na me se me nua be nso o mede na ba. Se de tie ni. Nti o mo ba be hwehwemu. Na ade no o mede akodu sabe ye ko be se bosome nyensa ne kakra. Ade no kwa na ekosoro. O mo kwa doctor de obeye no ono ana no o mo hyede mo no o mo ye. De o ka ho no nkobi. Nti wo mo nti ase. Mpa o mede bedu maso ye ha. Ma ye frɛ na nanom. Eye hwehwemu. Oduma kuma da rom. Hwehwemu no kyerɛ sɛ akola no ofom emre bi ama nipa bi no me no. Na saa no me no na di sɛ nsunsu so ya de no aba. Obayare akɔye. Akire no we na aba abeso ni sɛ. Ɛsɛ obi kopia nsa. Enu nti sɛ doctor fo no kebe yi anko mo nsane na nka yemfa abibiduro nka na sɛ de esi kro ahwe ye beje nsam. Ya broni fie ene abibiduro no ya na sɛ de esi ka no wo mo nyintum. Enso no a no wo mo kye. Ya de ani mfidi akyi. Ti ya no ma ye bi wo mo de no be fie adwumere no. Ya de afefe nkyɛnkyɛn no a wo mo manage ye no. Na sɛ ɛyɛ fe na kore wo bɔ wa no de no. Ti ni nyina ye to aso ye nuo kakra ɛma no odu mpimpenso bi. Ye ken no doctor ya ansane akoto memfa nse be na wotwi ntem. Sɛ ahomete na wono ankasa ɛsɛ doctor ne sɛ fedi onsane no mia. Fe kwasa ne ye no ɛkyɛ sɛ minua atiefo a mo hwɛ wiase afa na nyina afide wi ama me pensu nti no ye se ade in touch ne media ne hene mo hwɛ a mo behunu enya asɛm ketewa ai oya no odi ne papa eje so mu bia me hwɛ na de akoduro no di sɛ ebi asi pen me de kwa amanane ma wo mo so nipa na awu wotena ase na we dia ne de sɛ pae no a wo mo hwɛ ba bia no apia nsuo ni nyina kogu ne yam na ada na afroba nti me frɛ obi aba ma ɔhoro no ho sɛ ɔnhwɛ yafunu ɔhwɛ yafunu a sɛ gaabu dem ha ɔno no yafunu no de ne nyina bom ayi kutu saa na eba na si da bi ane atiefo information service bi wa ha mo me yɛmfa kɔda wɔ mo na mo so entoto yɛ nsa nti ampa wɔ mo anye ana wɔ mo yɛ nsa ama yɛkɔ domakwa ha kasem wɔ mo di akire ɛboa ahomache no bra yɛ nsa kan sika ni nyina awie yɛ sɛ ye bɛpagya no na di no kodura yɛ sɛ bi a na sɛ bi wɔ mo nsɛm obi ɛkyɛn yɛ no mo no ɛte sɛ mpanimfo mo kutemfidi wɔ mo tima so mu bi no na sɛ na furu no hua na ehuba nti bra yɛ nsa kan sika a memfa nsɛ million edunan betimi de no akɔ baabi sɛ ye aduro no sɛ ohen high tezi ni ade ampa ye pagya no a na ɔse no homete ehuro de no nti ye ne de ye nsɛm a okurokuro ya no na tezi obi fi mu a atiefo mo nso ye de bedu mpimpim nti ye nya ye nua no ne nufo no
yansane sanke yasane no be se na awotwe mpempa ene ke ehunu we ena nimdiefo bi omo apaso otwitwa me fie me ni bibi saa yetwa wi a yasane ye no kra no na eti moja samo hwa mbo hu se moja firi ne moto mo ho den saa moja no a e firi ba no eno a na di nsuo no kwata ne yem ase se twa ne twa se otoa nananom wo nsamanse enti nkomo aye boy e pa baabi no obeka se a doctor for amabusua na nsa sifon e wo fa saa pepepe eno anu ma no da so ken se doctor wa ya memfa nse be na wotwe mienu ade ni edi be mia wo na wonim wo onim di o mintimi tare nche we de wansane wano ana ne hihye dem so wo ye ne den ama ya de sore epie be se feed nsatea aye friend say enum epie ebe sori bie te say ase kente bi ase shower bi ano say na nufo no be ye o na che say asai me fan say apro atete na say sabe o na tie na wo doctor afi na de kompo dia kenie ke baby na dia be di doctor fo nsem pa ko du sa bre we dia sa doctor no ye no me de mu se we de nyambra sam enti kwa wo ye oduye ni hu ni se na nya doctor ya ne mu sunsun ya be sunsun ya di o honamu ya di o ni nyina ya doctor na emom se doctor wo hwe ba ko mienu miensa sebi wo de ontimi kan se onko bosom ho ana onko sofo de obe yen se onpe baabi mfa na emeboa mo de no we de ni bia amem no anso ndo waje asumu akoto se nufu no sai epepe na busua ntu ana mo ba ohun se ombe ba be village yo ebra wo mutu ana mo ba ye ni nyina doctor no nsane no me bu me nsaten a me fa nse kobe bosom ntem ene obedi ya omo nsane o ba ye bi pen because sane obi nufu yi e ma me behunu bra hia se ye bebo no nsuo no a me ye ho adwuma ye kofo mo no mo no nsuo a omo se me amfa me nsuo nsi no so afa press for di akire se me ma dwo mo adwuma ye me ko mo nte omo nsem firi so ye nsem daga ya press for no ahwe o mu hu se me ma ye bi wo bi fi amhan wo bi na ma ye wo bi a se si ye kan obi duabokro ye mpompo abobo no ko ho ka ebe ya kola idie abo ne nsa ha abo ne kotodwe abo na kurim echese na kola ewo bubu kura egu fom wontimi nsoro nti ase ya adwuma doctor fo ni ja anu ma ye no anani na nsin ye a me kan ya yenu ebe wu no oda ho nti wo nyina adwane firi no a yadefo a wo ne de nyina adwane firi no ho ma ebe ka wo no nko a nyame adaroma sesi ya ye kan se mo hwe video no ono so asore a ne ho nto nu wie ne ho moje nyina ahwe wa ho ya enso oduma nkoma da roma ensa da so obeso ayefo some go so hwe ya nkomo iguso edi ye social media so nkomo ye nuaba se waye wonye mfie biasa nkomo Kofi anto atawa fra ne ntoma tenten ye nuaba se wa ye wonye mfie aduanan miensa wa fra ne ntoma e wole tenten mu ya yare ye fra ne kokoro abeto no fuma iguso di ne nkomo ejapo ana enya ba bi pie na se abaya resafo mpo entimi amwa no kwan ba bi so a ono gidi se sunsun fani hunam famu die eja bobi betimi aboa Kofi anto ata wadi afri eja ncha ye de yenkomo yi eba na wie ye yenim se ka kokora mo die eba no fo mu a enye huhu mu obi timi bo obi ma ne da no kokora eto wo kafra ya de eye asemnyina ho ni se obi bo odua wa fruit mi ho ano ye ya de kokora mo no a enti no so ebo dua obi nso kokora no ye na otimi fon edua obi afu enti doctor fo no ebi wo ha de enye ya de hunu no omo ye yi de sunsum ta akire no omba ya bebira aba ha ama age nsem obi nso afemu atimi asoro enti kokora me ya de no sunsum timi de ba ya de hunu nso timi de ba enti na osenka busua no musa abra omodo no wire sabia bra tintin ayare sama na osenka omu epecha kwa fofra na ase sana tie se ye kan epiefo amuti yenka se doctor bi enyo doctor ye papa eyenimdie mu oduro na emom se ye hwe enoma bi a meme ye mo mfie ha me mo oduro a me do to so enenan sa ade na ahono wo sa wafon sa wo fi
obi wɔ hɔ a ɔfe na ɔbɔ wa na ɔsa akɔ toilet a na ɔden a free doctor beduru me ha me ma oduru a ɛyɛ ne nan sɛ ne nan no so na sɛ nya yɛ a sɛ ne wu na na wu ti me ma ne nan no a da na me de ma wɔ no ade nkyɛn no na no abrase ne etu ase ekosi ne nan no ebi ne saa ba yɛ ɔno ɔba yɛ no ne kɔn no ho no ɛne nan no na afiri hɔ ne nsa na afiri hɔ afei na aka so ɔbɛsɔre na me nu aduro so wɔnom a wɔnom ɛnde ani buɔ ɔnom ya no ɛkɔ ne nan ɛbaako na na ɛtɔ so mmienu sɛ so ɔno atimi asɔre aka nan yɛ ɛtɔ so mmiɛnsa na sɛ akɔyɛ ɛdadu mmienu efiri hɔ kɔ no wade ne ho awie nti saa na yɛ sɛ nkaduro no yɛsese no na adu papa no na aduro abɛgye abi abosom mmienu na sɛ nipa no adu hwam awie yɛnkɔ wiase foforɔ wiase yɛ wɔn ahodoɔ mmienu saa wiase a menu mmienu saa na wɔ wiase ɛtɔ so mmienu saa wiase ɛtɔ so mmienu emu wɔ hɔ ana ewiase ɛtɔ so mmienu no emu ohu ne sɛ yɛnua bɛyi deɛ yɛ han yɛ a yɛti mu no ɛnyɛ ewiase sunsum no na ɔno atimi di ne paa sɛ bɛrima bɛfa no so ɔbɛhwɛ no so ɔnhwɛ no ɛmfi a yɛkɛn ɔne no wo akwadaa kora wɔwɔ afe ne kakra odwane gyaa no baba a wɔyɛ na so a na ti so no ɔma nante ne namurom esi ntuma si ne bo ahwɛ wɔn ama sesei ebi wɔ nimdeɛ wɔ n'anim a sesei kura no school wɔ mu no million asɛm ɛne aka nketewa afei na wɔn ahwɛ aseɛ nso aka nti wiase a yɛwɔ mu wɔ no deɛ ɛyɛ han na wiase sum no a wɔkorɔ no deɛ ehu ankasa ɛnyɛ sɛ nipa pere ne ho mpɛnsuo yi a mfie wei a yɛkɛn wɔtumi de akɔwura hɔ saa ɛnyɛ yɛde yɛn kɔmɔ ne ba na wie yɛ obi wɔ hɔ a wɔdam hɔ onim sɛ obi ayɛ ne bibi yɛwɔ adeɛ yɛfrɛ no meeting sɛ deɛ wafom obi na obi aka n'akyi ase obi yɛ ne bibi sɛ ɛbɛtumi anya no wɔ wiase yo sɛ wafom nko adeɛ a ɛne ɛbɛyɛ adwuma yɛnkɔhwɛ aberanteɛ bi wɔdi mate ana ɔgyegye sika ɛfiri kuro no kono enti no kwansi nye sika kɛseɛ bi awo driver no ti kaa no mu a ɔsɛ ɔnyɛ atu sika no twene na kɔ na ɔdi sika no wanto antwene na ɔdi sika no nyinaa kwansi no ahodoɔ mmiɛnsa ɔbɔ nipa no ɔyɛ ɔbaa na ɔsɛ saa deɛ wayɛ mi ne kɔ na abɛhu no ɛnda na mini hɔ bi mpempɛn so aberanteɛ yareyɛ wɔn duru dɔkta hɔ a dɔkta hwehwɛ biribi a wɔn hu wɔn ntee me nkan ɛbaayɛ no yɛkɔɔ mu a na yɛkyerɛ sɛ bi yɛ sei ɔsɛ yɛ no korɛ yɛkɔɔ mu no na ne ho atɔ no ɔte ne baabi so nti yɛnkasa yadeɛ ankasa ni wɔ yadeɛ wɔ hɔ na honhom no nso no ɛnɛ saa bere yɛ gyina mu deɛ honhom deɛ no adɔɔso koraa kyɛn yɛ nipa no abɛyɛ adeɛ nti wini hɔ ne yɛyɛ wɔ kyira ɛyɛ adwuma ɛyɛ kra baabi a wogyina yɛ no a woyɛ saa no honhom bi asom ɛna wode kɔ nti aka wo kra na wie yɛda sɛ wɔne yɛdi nkɔmmɔ yɛ ahwɛfoɔ yɛguso ɛdi nkɔmmɔ abusua no fa baabi kyerɛ mu sɛ nea dɔktafoɔ yɛ nka wɔn ma wɔn ho kwan ɛma wɔn ba no wɔn de no kɔɔ baabi foforɔ kɔtoɔ wɔn ayaresa so a nka bɛbɔ wɔn mmea ne baako mmienu ni nkɔmmɔ no bisa hwɛ sɛ dɔktafoɔ ama wɔn sɛ asi fam social media so nkɔmmɔ YouTube Bema TV kɔmmɔde sɛ ɔbɛ subscribe sɛ woyɛ ni mu yɛne yɛn aba ni nkɔmmɔ ɔyɛ busua ni ɔyɛma yɛma yɛn ho yɛ akɔ wọ́n yà bá àwọn fún mi wọ́n di n'akyi sẹ́ wọ́n di n'akyi mi sábà asẹ́mu aba a yẹ di mu nkɔmɔ yi wọ́n bɛ kasa dɔkita fama mu sɛ si fɔm wɔ fama yi a kasa yi. Dɔkita fɔm yɛ sɛ ɛti fɔm ne sɛ ɛyɛ de ne ba papa ne wɔn papa ne ka sɛ yɛ nsa ne so na asɛ ehu wɔm sɛ ebi a yɛ de ne ba da papa ne nsa ne so ɛbɛ wa kɔ yɛ nsɛm bebree. And I didn't so proud. May who that because 10 years near Banage. It may who what's an intent? Even in a well who that. Said be a hospital no more Banage. And I will near me wrap up me 17. I won't name on Rahan as a one and I may wrap up. He said, me Sunny, the first Sunny. Okay. Ye ba has said, Papa has saying Sunny. One more plan as Sunny. I mean, many boss. Many switching in the do who say I grab a banner said when son and not a doctor from my time was Sunny. And come and say for more conduct. As soon as say, yeah, near by Pimpy, na ya, near Cassette,
doctor for a DA or Quan Bed, so no, you were miracle or why you between you be a fast or Bushamus say, Nia Bay, more point be a bit me a doctor for a fast one, as a more jamming. Because Nipan when you free when you pay me, won't pay Manson in Yashi in Manson and Panama. You meet me at time. The bedas is only a bonkum. Yet the young common AC, Ewa, and come on, ye dear, say your fair, and come on. So per so board for this year, Mamma Crow this year, a chapon. And now so per so board a war and Kardashian, and made Pushani in our humor. Number year was screen, I see, over to me after, no afraid. Bring your bribia so, or say when the Mat TV or YouTube, social media, so called, or say when you be as you come. Offering number year, come on, ye dear, the Muchi media, yes, sir. You did your him, he was saying.